Yosua ti dunum. Na Yuda mma abusuakuo ntonto, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ no, ɛtɔɔ Edom hyeɛ ho kɔduruu Sin serɛ so, wɔ anaafoɔ fam asase a ɛyɛ anaafoɔ hyeɛ no awieeɛ so. Na wɔn anaafoɔ fam hyeɛ no firi Nkyene Po awieeɛ no ho dɔnnɔn a ebu fa anaafoɔ fam no ano. Na ɛnam Akrabim aforoeɛ anaafoɔ fam sene kɔ Sin, na ɛforo kɔ anaafoɔ fam wɔ Kades-Barnea, na etwam kɔ Hesron, na ɛforo kɔ Ada, na ɛpono kɔ Kaka, na etwam kɔ Asmon, na ɛkɔpue Misraim subonhwa no ano, na ɛkɔpem mpoano. Yei nyɛ mo anaafoɔ fam hyeɛ. Na apueɛ hyeɛ ne Nkyene Po no de besi Yordan awieɛ. Na atifi fam hyeɛ no firi Nkyene Po ho dɔnnɔn a ɛwɔ Yordan awieɛ no ho. Na ɛhyeɛ no foro Bet-Hogla, na ɛsene fa Bet-Araba atifi fam. Na ɛhyeɛ no foro kɔsi Ruben ba Bohan boɔ no ho. Na ɛhyeɛ no firi Akor bɔnhwa no mu foro kɔ Debir, na ɛdane kɔ atifi fam kyerɛ Gilgal a ɛda Adumim aforoeɛ a ɛwɔ subonhwa no anaafoɔ fam tentensoɔ no. Na ɛhyeɛ no twam fa En-Semes nsuo no ano, na ɛkɔpem En-Rogel. Na ɛhyeɛ no foro fa Hinom ba bonhwa no mu, Yebusifoɔ nkyɛn mu anaafoɔ fam ne Yerusalem. Na ɛhyeɛ no foro kɔ bepɔ a ɛwɔ Hinom bonhwa no ntentensoɔ wɔ atɔeɛ, wɔ Refaim bonhwa no atifi fam awieɛ no atifi. Na ɛhyeɛ no hima firi bepɔ no mpampam kɔ Neftoa asutire no ho, na ɛfiri hɔ kɔ Efron bepɔ so nkuro ho. Na ɛhyeɛ no hima kɔ Baala a ɛne Kiriat-Yearim. Na ɛhyeɛ no konton firi Baala kɔ atɔeɛ, Seir bepɔ ho, na ɛsene kɔ Har-Yearim ɛne Kesalon nkyɛn mu wɔ atifi fam, na esiane kɔ Bet-Sames, na ɛsene kɔ Timna. Na ɛhyeɛ no pue kɔ Ekron nkyɛn mu atifi fam, na ehima kɔ Sikron, na etwam kɔ Baala bepɔ no so, na epue kɔ Yabneel. Na ɛhyeɛ no kɔpem po no ano. Na atɔeɛ hyeɛ no ne po kɛseɛ no, ne ɛho hyeɛ. Yeinom ne Yudafoɔ no hyeɛ a atwa ahyia sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Na Yefune ba Kaleb deɛ, ɔmaa no kyɛfa Yudafoɔ no mu, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Yosua no. Anak agya Arba kuro a ɛne Hebron. Na Kaleb tuu Anak mma baasa no firii hɔ, Sesai ne Ahinam ne Talmai, Anak asefoɔ. Na ofiri hɔ kɔɔ Debirfoɔ ho. Nso akane no na Debir din de Kiriat-Sefer. Na Kaleb kaa sɛ. Deɛ ɔbɛbɔ Kiriat-Sefer na ɔbɛfa no, mede me ba Aksa bɛma no aware. Ɛnna Kaleb nua Kenas ba Otniel kɔfaeɛ, na ɔde ne ba Aksa maa no aware. Na ɔbaa no kɔɔ Otniel nkyɛn no, ɔhyɛɛ Otniel sɛ ommisa n'agya Kaleb hɔ asase bi. Na ɔbaa no firi n'afunumu so sii fam, na Kaleb ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛdeɛn na worehwehwɛ? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ma me akyɛdeɛ bi ɛ, na anaafoɔ asase na wode ama me nti, ma me mmasuo nso. Na ɔmaa no atifi mmasuo ne anaafoɔ mmasuo. Yei ne Yuda mma abusuakuo no agyapadeɛ, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Na Yudafoɔ abusuakuo no nkuro a ɛdeda anaafoɔ fam pɛɛ de rekɔ Edom hyeɛ soɔ ne Kabseel ne Eder ne Yagor ne Kina ne Dimona ne Adada ne Kedes ne Hasor ne Itnan, Sif ne Telem ne Bealot ne Hasor-Hadata ne Keriot-Hesron ne Hasor, Amam ne Sema ne Molada ne Hasar-Gada ne Hesmon ne Bet-Pelet ne Hasar-Sual ne Beer-Seba ne ɛho nkuraa, Baala ne Ayim ne Esem ne El-Tolad ne Kesil ne Homa ne Siglak ne Madmana ne Sansana ne Labaot ne Silhim ne Ain ne Rimon, ne nyinaa yɛ nkuro 29 ne ɛho nkuraa. Po ho mpaperɛ so deɛ ne Estael ne Sora ne Asna ne Sanoa ne En-Ganim, Tapua ne Enam, Yarmut ne Adulam, Soko ne Aseka ne Saream ne Aditaim ne Gedera ne Gedorotaim, nkuro 14 ne ɛho nkuraa, Senan ne Hadasa ne Migdal-Gad ne Dilean ne Mispe ne Yokteel, Lakis ne Boskat ne Eglon ne Kabon ne Lahmam ne Kitlis ne Gedorot, Bet-Dagon ne Naama. ne Makeda, nkuro 16 ne ɛho nkuraa, Libna ne Eter ne Asan ne Yifta ne Asna ne Nesib ne Keila ne Aksib ne Maresa, nkuro 9 ne ɛho nkuraa, Ekron ne ɛho nkuro ne nkuraa, ɛfiri Ekron de kɔsi po fam deɛ ɛwɔ Asdod nkyɛn mu nyinaa ne ɛho nkuraa, Asdod, ɛho nkuro ne nkuraa, Gasa, ɛho nkuro ne nkuraa, de kɔsi Misraim subonhwa no ano, ne po kɛseɛ ne ɛho hyeɛ. Na mmepɔ so deɛ ne Semer ne Yatir ne Soko ne Dana ne Kiria-Sana a ɛne Debir, ne Anab ne Estimo ne Anim ne Gosen ne Holon ne Gilo, nkuro 11 ne ɛho nkuraa, Arab ne Duma ne Esan ne Yanum ne Bet-Tapua ne Afeka ne Humta ne Kiriat-Arba a ɛne Hebron ne Seir, nkuro 9 ne ɛho nkuraa, Maon, Karmel ne Sif ne Yuta ne Yesreel ne Yokdeam ne Sanoa, Kain, Gibea ne Timna, nkuro 10 ne ɛho nkuraa, Halhul, Betsur ne Gedor ne Marat ne Bet-Anot ne Eltekon, nkuro 6 ne ɛho nkuraa, Kiriat-Baal ne Kiriat-Yearim ne Raba, nkuro 2 ne ɛho nkuraa. Ɛserɛ so deɛ ne Bet-Araba, Midin ne Sekaka ne Nibsan ne Nkyene kuro no ne Engedi, nkuro 6 ne ɛho nkuraa. Na Yebusifoɔ a wɔte Yerusalem no deɛ, Yudafoɔ no antumi antu wɔn. Na Yebusifoɔ no ne Yudafoɔ no tenaa Yerusalem de bɛduru nnɛ yi.